Oketre osi de otu bo no bo no ne ho anye na hi osi de osi kwani gine se obo abelwana na oti adoma nkoma sem asori ba na ebu ni baby se okoto se nkura bebregu apaso a de obedi kai si form kane no ne friend kura de bebe biom se friend ebinie se kwa akwa de bi ko akon na ni wura fi ankama atafo di dadebo asomo fijua no kramanya dabre apia o abusiafo sai ne massage madwa biom na de me ba no mankomo we de entokwa no ano ye mremre tisa abrechi ntokwa no ye pege kosuro na de asi ani mu boko na atachibu akodua wada ne benkum so ne mama se de mu amani tua no free bra na to ne benkum so no na omse se de na atachibu akodua na oyesechire kwa man omahini dwa ato ayen odi kan no eyo bi a ba Ghana ha abebu a ye ni di ampamu da ono na otiase ne ebu be ma no se na atachibu akodua eba ba ntini watutu ntuma ba ni fi hodi a tumuda na odi ne baba na ma wale dada minim se ne mama na omo na aba ha ya me pa cho unti na yebu sa be na mia na ye wa na mia hey sister ama ani na nya agro ani na di wa pia o enti no se wo na ye be ma bi na wo bi no ani wo mu a wo hwe ne wa yi asi we ya mpesie e mani ta hokeke wakasa obadwa manfeni awon fedua yo ana mi di ebebu na ebre mo sa hinu di odi machi a enya di obehunu ni medical ka se Ghana se wo ye obi a obube na won tena konwa am di esi won so awon kan enti mo am okumase a mo ye ma mo bube ni nyina meto nsa frɛ mu baby am obi a comment ni de mo de show se me mo bo am na obi se me mo bo am no me nkopɛ dade anoma esika na ode mbeba bruchi uni ha de kwaku obedi atwa bro na hia na ye de bro ba obedi Minyema mienu na owiase aminsuro katiwaniti ene manyame asem sedi onyankopon do owiase ni omunyi mfiri baburu mu no da bia bebusam nyame asem je menya bia aka etinesem be frefredwa na ntokwa tata so oba papa na bi de metimakura asi ha o nka bi nhyem sa na amanfo kana mesuma ba nti ga na mo ema ya hwefo ni kremu an ne yesterday jaye no no na eda su kremu ntino so sign na sorry ba wa hey de be chia bia obetini na maye nti ya ba nsu de na ese mini mi sister ye de be hihye so na bia madwa ya be kwa kusi wabo ahu wesi twade nine twade ndi emze mi sister na mi hu na ma cheki kakra sa because Crawford ese ge we ada ato bube na ohwebukum ba ohwebukum eti hu na ye mashi ti hu na me ye mashi me ba pani se oni pani be ko na umpom kia o we di e shagro na sikra no no hwe wo so hura tira opani asen ni me na bo pani a obeti umpom sibi bi cho nua pani na ye hwe sister ni kata we ni tie na kata mate na hu die am kata me hu hwe o ye na ye nso a ye nso da ye o so twin me so twin bi o se ma me hwe twin to de na ape abofra hye penim pabo a da ne fidie eyi no okuru kantanka se woni abusuanti ena ode ne ho kɔbɔ ododo akɔban na daache owu a omo asie no abo na ntwie osese wa mane widie mu anye den a ankaso no sumoro boni mutokuru surubuku ebo akwakuo na akwakuo nso bo surubuku bo na ntwie na nso se ni nam abrempo nam na emo misu na yenkwase su se afafranto etu enti ohu ne ho se wani anoma asa anoma abu ni se wagimi sa pepepe dia edi mfie pi so achia ne fada kontin no amfo na kire ne nto aso umu nsi twedi nan osubetu twedi bu bafiase okuru kantanka se okuru pantampa se ade pantam se ade na waye odasani den no di ne srade no onwene nam abo akoto osi ni hu osi on koto si waye sorry abo akoto osi odasika kokko so onko fambra mi ehwa sa hwea okoto brefi obo no humra ni so de sika akọ so se okoto se onokwa esikoso a kwana kojo oduambum ansa no abetobi abo akoto na mu osi onka o na mu nenchia ena ya daachi asɛmti ne yɛdɔkɔto kwadu a ne yɛgya mo sɛbi ɔkwasea ne gyina nsote ho ɛde ntɛsuo wuro n'anim wɔ mena nsuo ne bugu kwa sɛ okunu ne tene ne nsa ne sɛ yɛantomu a ɛyɛ kyiwade kwasea na nso gyina nsotire mu a ehuro kɔ n'anim yade a ɛbɛkum asefo no ɛnyɛ bi ne ntehyeewa
okwadufo he ne didie enye ya se ni so num ya wotafu ni ba no nkurata chance bia ne nimu ano se atiramade mienu hia ode kwantre ne di wo ho ode nkonta ne di wo ho nkomo oketre o se de otu bo ne bo no ne ho anye na hi o se de o se kwani gine se obo abelwana na oti adoma nkoma sem asorba na ebu ni baby se okoto se nkura bebregu apaso a de obedi kai si form kane ne ne friend kura de bebe biom se friend ebinie se kwa kwa de bi ko akon na ni refi ankama atafo di dadebo asomo fijua no kramanya dabre pemletri ayuo nanso abotokura anafi di koda ne bo esese okoto okwadufo wo efuom am amanamo na anya ogina wiem oba ni subanya no so kwa wale a yemfa ne dan emma han oba kwadufo nso so ose oba kwadufo mpe ne dware echi ose mira uwi ana de prayer na fa ho se nentwie se ka mo kunkuni adidi ade a enko no oye continue one off ampo oba kwadufo na mu na senka ose be menno eben oba nso no a eben se okoto se yakubu da kwan ho a hwe ni to hwe e bia na betie na enya no ebe we ho meti ya che papa be ma o pe na kon ma bi eyi no ye de nyadoa edane ne nam se usum ani afidi a uye agya wadwo ufi ase bulu nso ni ntama na weni ye kokko na usum kuntu oduan koma yi takraboa abo bia didi ko bebia na sum beju no se kasa kire yi a wote na bebuom koko se chikasa bonichi se koko se chikasa bo e kire bo mo kirefo a wote na bebuom de oduan pensu no de ni fufuo bo abusua pani koko se chi osi aye nto atoaso nti na ma ne ntoma ni paaye akokono betebete so wi abe se woni aba jimi akwase bia ye wakonta ese ni techema nya asem a omo ana omo kan se krachi ni si wodi atribe didi a jai no ne bedu ne tafrimu ofro patapa ahyen so ayesi usotro kwanta enye ya banko na ya dia ye ya no na jojo banso ya dia ye jojo patapa pieton so ye de mra ne ro enukre mefa pema oha me ha me de mefa pema pem yo hu apem dan so na ha ye ne bebri enukre da chance enting edu kwadu a ne agya ne dokotu kwadu agya echinjije so ne ku abo so nkonstro ayehwahwe akokọ se asomodwe enyina bo abefa ne ho adi pa de kakuma nkaniti kaniti ntonchine ne na ma men kan cho se abo poncheni tupu no frɛ wa hwɛ na wokwa wanko bisa ne se omo wakonwa entrance so efi se ono oto ne pu na mo okoto enyina bo agya bejinya to enukre da chia semti na edokoto kwadu a ye jam ho enya da na kwasia ebekwa agura obeja ne ntima ho enko medware for azana nso beto ye de enwum ene so akwasia ne emu odu fa kwa ewia boy ya efuturo ba yo ho anso na enso to a atecheba na sister ne ma untimi nso a oboka kira to ho ayede amane die kra medi na enye gyeto o mame se dunsi pe wani mu ahwa otwo ntoma o ka wa yira nso a mesra hwe no anko hwehwe ka wo kwateni ho funtum na ko dante be samuel o muti ya ba ko mu ya fun ya ba ko enso mu didi a na o mu fun kwateni o se enye ne yam na enyu anase enye ne tim na edin o na mu na dofo na mpe ne semu adeji se wotete aduane bone ma o yafun di anopa ono so be botwene am asa najo oni freni so beto bo abo wana ne nagina bo so na nata twrobu a wanya ne ba bi ko ono no obu be we kire me se sansa ne be wa abo achechedie panie no na ofie nipa ni mu bi oni freni ni oni freni kire oni freni kwan so a wonyina hwe amenem na wo akokon wakwakofa wo hene yele ye fra wa himfie se brabe yi wa no a wo kwa na asa ebu atopa so to atopa mu no anwie da se me dokunu nti na wuchu meko yi ene hurutugu na me mawo wo be hunu mpo dabo se ehisem ti no gya ne nan a no ase apie tiao kwa de bi o se onim se fita ye dani komi sanka be fata na
ankoje ni kese yɛmfa santen ehunu na dabo ene na anoma ntu a obuada akɔkɔ sisa ka topanko ne adidi ade akɔ no oda patan mu anoma cherry dua so a ojibo okuyani se bof say akɔkɔ ene asobrodwe nye ne na enso no adagye obetwani akɔkɔ no eti enumere enye ne enso adagye etire so nte ya yenja echesoa asomrodwe se ne boarding enwanwa ase no ho mefa nachi etire wo ho so a yenhye kotodweche se wo po ba ta didi aduane adia na agege ne ba kube nso si apinfo kromo a na esi ho kwa wo asem hia yɛmfa nsoma ba ta be ma peso ye jantem a no ne opinfo twempena agyanan wo hwei kase nim na nso da se ni bia tie mu a na otogu so o pese we janan so tira e na ofudua ofa blackie ne bu baby se ye pe ema kokodrofo te se ya asanto ama ma kwaje abasobode ne so ni ahya wani ba timi kwaje yanko Midi kan yo asole ba na bu baby nso se o mo ba si bla bla na nsa practical ni dia da yekoso ani pitiriu ye da cha semuti odwuna so o fa suba boni nyonko a wu kra wu na mbetwa mbema no menya ntwa me pieto ka ho sen na o sole ana pa necessary kan kuta paya emusa na sikitwire ho ase bema so na nche se obewa abrempo ma piao bema na esinu mu abrempoma okwati egbo na wo a woni ohene koda ne mia wo a wo kra ohene koda ne mia menyine ohene da wan na ni ohene sumasem bema umpa nya usisi mu na ede yen hwe obi cha kokko ho empire na pampa ya fa de mo yetirim piao de ade wo ho so amfa nto wa efito ene na me ka kire wo se no se ya kan say se wusum ayi atete aboa we say kokosachi se achenkire didi na se etuna enye kokosachi didi lebi pataku edidi na se etuna nya achenkire na kosa nso ble ne no de ade wo do die na ya de kom de do na se be man so de mi am titi ni yilachi ma mu me pan na wo ade konko edi machi na ubu atopa aboa se wo se ohwe ne hu no de anwuni buo wani nkuma usi unya ba bi nya asre wo so eje kugusu ane topai ana asro anso motam kase atune hwe na wo aponkyere ni wo kowi umekwa mame aboa kotre mate wu fufure sai kotre kowi makuma ponkyere ni odan so mu nti fufure siesie no ne yanko oketre wo kowi umekwa mame aboa ponkyere ni mate wu fufure sai aboa bia de ayira no mpaya na nyame ori ata wo piao odi ade ja krofo enjira ana chiche die se wankohia ho a na nka onim se owadofo ampara den ro kra ba mene na enye na ba entokwa si ewo kwaye mu a se asom yenu nya ntokwa eho enwura ene ehuna man ebia dwamanfo na ebuda kwa mu ya cha semti ene yekum sonkonsu a ne ehu ate otina dufo chesu di bofra bre a otofo no wano so afo anye se fufuo we echai ewia fufuo echai wadromu a ehia nkwanhia fufuo nkunta so yebu no wadromu enokre yanko mtu petetuo yanko emu wede na kan say yanko so msi fufuo atutu abakura no enyonyem wo msi anwamo yan na pese okay enunya wo msi ku me disu ma me ana odi mi huni bu dade abai yanko hwa anyaka say de to ani ade yi anfa nkyere ni ye de kire ni say no so ye be ani wo we ebo ekotrem esuwanu de suwanu ade friend onu ado ayi twa utrim wahia na ye kokram twa utrim wahia na ye ohwinti e didi jawo ani muna nenam na pompo ebo utrim a emo bi openi didi boni a ono aso ni oyi ni chance ho na pani a wotena fie ema ye katwa na nkanwe ye wi na nkanwefo a waka ye ni kan bi from a born nso ye di teso na adwa no from a kan ani se wo kona ya to
yato empa Ama na hu baabi ahwe baabi asumie da ho na du tibeko Opemfo ne yefun so se de ko didi gum na oyira nyam bosome pole nko wa amoabo aho awo aka no ne se fatika bla wo se me ma amoabo ame ho afu mi mu ya gaza oni won ye dia na for the pre da bre pepe na for na pre okay ene na kan say enwa we o say so hu o so hwa enwa hu ne ho so hwa oni da ni tope party no kure party opemfo be na sa opemfo bo wa boni bi no medi pa bo opemfo bo wa boni bi e bi so mi ye ni pa mi buja fo adwobro ma me tu adwobro ma akaisi ne mu de eno kura mu ni ye se dwumadi ase ada me ne mo transibu be ne ma hu se mo komani mo nyine bo ho ye wo mama bi o mu bu be dada ye pese betimi anya bia mo besi akan kwasi ada asole anya wo hia ni de no ne firi kofi ni ama kese be no bu we fi na kokoko we ave no betani afitua ye obi situro do matwa de ye ko sekera de kese so nyan ko kese atufu asa no atu ase ebe ni die bi wo ho de ko be di atwa abro ne hia busia se de tie bia na so jo ba tan ba no ensu ade ne be kwa koma no mo man fa ensa se de mo amoni tua no ebe we obenya no wo eye nana kodua family ewo TikTok na asore ba de unyahumia ba bia mo share ebe no wahu na mo ndu eti mo mfanto na mo nimu nkomo bi se de amoya ma afoforo mo nye sa di nsumaye na ye nkasa di ya bebo na enya afoforo akono mo ma abrofo mpo nhwe bi na wo mu se eden ya na waga cho se they are doing progress in competition kasa bene fa kire won sabre dia osahene na mdi chiame de ma menua adwoa kodua ama kodua ene adwoa kodua ntine ha na mdi mu sie mu amu age brehwe ye no wani so ya comment na wa chi nipa ene odi kan minim se mutimi hunu bradudu obi di tu petetu da e be hia na ma tie afiri mu obi bi kan na oba adwoa obi bi kan woni me kan dia e tu adofo nyese bani yenimbu pa oni ebedu ase ya na pressure na absent minded enti nyese ene na osi antro hwe yenimbo so ne fisha abusia ne am ya duma da afro e be san ba na ye de abebu akansi no abehihye so e sabre di osahene mu nua momom na ye nto no piao